Mama ipede kitebi. Ji niko chanso maba. Na ahonhom no a awura akora ne pese kai ewura tete de siye. Enye dwonso bia na kwadwonso ye. Omanfo mfre yemra. Omanfo mfre yemra 1978 Men's Boutique and Traditional Wear ena efre nananom ahemfo nananom ahema nananom achiame obi a wukodi hene anase akonfompo se woba 1978 Men's Boutique a eye kente nananom entoma yetutu eguso edeko ayie de eya agefro kente papa bi edi kodwabo ase ope ahenema ope furugu ope neche ope chachao anase ope abahema duku ade bobo wonsa entoma wo be fra kente papa bi a obetu aguso de a eye 1978 Men's Boutique location no ewo edum ye ben Access Bank bomoden na bra na eni emedidwa na wonu hu da betumi afre wo 0265188889 1978 Men's Boutique was say na nanuma fade de a aha ena obenya na moroso ya trans biem enne won ni pam ne bebo nkomo nene yenkomo bo ni nyina no eyetiawa nanso nsem ewom no eye adesua esesa wo bomodin na ahwe bie na utie bi na no ada na de oti okru wi okra ne obrare nwoma so santimera otumfo osetutu mbondi anma mamuso obo modin na ni chie mu ni asantime nyina yekoy ewo ogwa na nya asem ketwa fetu afasha ekoboso na niema bi piepie mu a ebi gentra ebi kura wanya bi ahwedada ewo social media so a yemfa ya dwen ko ho ni nhwe ni sunsuma fam eniema ekire ani se ni esitie eno nkomo na ne yebeboyi ayade ehina mame nika na minyi samfo nyini we nkyerɛw ohwa ebra asafo no wono be ba no me maako nson de to sonson ewieye ansana ogwamahin no saber makosi ata a otobe bi na nkase eba na yenkore asafo no wo mo no mo hye kokko no wo mo atwode esumankra hema onu no mo yi ne se sunsum nyina no oda no de zenka aba santime man ma sumankwa hene yanhwe akwara bi ka ho abrantie bi ka ho wo de yewe samfo nyinimra yebeto aso wodi kan ogwa bense sumankwa hemba na mepese me wuram na sumankwa hemba de ye obi wa santime mu ne dwumadie na bi no wono so di no hana me hu sumankwa hemba na nkasa wo mfimfi ho etime se betimi ne na di nkoma na yahu de akoso ewo ho ya ni sumankwa hemba na nkasa abo nkomo na afe yemisa ne nsamba ko emienu ewo hanomo ma me mpato me mo akwa baba nyansa boka samfonisi majodo na apomwe nyankopon na adom ma me kai wo calendar no so no anye de eyesumankwa ahene hema bato na senyine yo de me yanyina yanyime no ebe ogwa traditional area yawo asafu eku esuan osha asif number 1 onye ye no kokoi wo friend adom toafo oman safe eko number 2 number 3 number 4 akosi number 7 Nemo mbenti ya man safe no ya wa abosum na ya wa esuman abosum na esuman na ya azokon. There is difference between gods and then deities. Suman ye deity inti ame I oversee over the deities of Plenty Asafo. Okay. Yes. Na sanye de abosum wo he nyina no wo panyi onye on Saddam emi Bentil abosom Adam Tafo number 1 ye no yasha kokko no abosom na onye esuma ni nyina am na mo hwe won okay abosom na esuma na wo ha nyina na awo na asha awo benti no awo na asha won mpacho onye okay eti ennei no wankasa wudwumadie wa ha ebi ni sei dama yasha fa yaka ye wa akon na yaka ye mpanyin fa wanye mbai mpanyin fu na wa ewu no ada na esuma ada na abosom na ya kai hon na ya za celebration it is asha Adam Tafo number 1 egwe ye wesi oye sumankwa hima na egba na ekuri oye safo na bloko suo na egba
Esunsum no shame. So as the rhythm goes of round. Okay. What is the man with the worry him don't watch on you. I was a for Nana Besika. Oh, the can then see Suman kwa him ba. What am I now coming? No one church and that's something. And what is in what's up on my feet to a fashion of Wako our better one I say. Mfonyi na wie hu se abamu abi kuma akra na oka ho na ba ko so ye panyini a omode eye adekokko ni bi e na etwe na sena fufuo wa no na okura franka ne atwem se otumfo akwaba no ekura no sambeka ya sa akwadan na ebra otumfo si ogwa amamu kane ono ane abrantie ya na oka ne ho no wo mmom kokohia otumfo omunso kasumankwa ahinie no anase ekuo no ho a eyesunsum no obudi mu akotene yepa eno nso werafia yenkwe mfonyi no abra akwadai odafom na wo twa no ho na otumfo esi wasabere mafie na ohia no yenkwe no nso bra eno so ahwe wo hu eboboba udenya abotre na afei die twotwo mpese hwe na afei yewransem no mu eni ebra yewra osaber makwasiata otodo bin ogwamanene na afei santimewra otumfo se tutu akwa aba no mu no omkotena ase ewo akonya ba akomuo na akwara no begina yewra otumfo enchen pe no dwumadie bi koso anase BBC yenkone hwemra Nana ipede kitebi. Ji niko transumaba. Ye se akwara ni bisa ohene se nana epede ekura bi je musanchema aba na otumfo kura franka ni mu a edu be bi osaba ma ye se no opeso oje osi dabi afi osra ni ya na dabi otumfo kwa oban ni pa ono so ye se obaji osi dabi ade ba ku nso si ebra kwa ndi franka ni ma na afi na so je ni posi ni no mo ni ma san se akwara yi na omukura yi omwanwa enso otumfo kura franka ni mu a komensa akura ne sanche na okọ sanche ya oba ya osabaji na de nenne e pese esane nsemu eteke ho black power menua akwa babi ni joso menua wo de wani hwe kakra ne me ko fi na me yi sa wa kakra okay afi mama nsa asem famfiri bra otumfo esi ogba memu na akasa akura no eba he no na oyese ode franka no oye ne mprensa ese oyese no osako oyese no osako
edu ba bi na ba fo kentenkrenchi na adwuma no ti uka ho hwenye sanse ya chema me hu kentenkrenchi ni dwumadi a na tete wo na edi oya na yo se ka frank ankra nko okoji nanso ohina amakwan afa akra ne da fom no otumfo fi se wa ben ne pa to ko na chi kakra e ma akra no kwan bro ni beka space se on fanya di opeso on display ojina ho hwe akra na mo display wo fom ansa no wie otu atena e ho no sunsun se bi wo ma na ana tra na ya fa nsa na mini a medasi ni nyina aye sunsun sem ade bi a ohu ne ho bi aye sunsun sem physical kakra bi ene wo physical na ebe mu ni se obi be ka se bi a akola no otumfo ma ne kwan ana se mpanyifo no be gada otumfo da bi saa bia ho na nkasa ne kosi ye no saa tam no mugina ho no ukuta tu anya adwuma ukuta se kan anya adwuma eduru ho aduru bi anka dem pasa bibi anya adwuma ho na se ayese Syria for ato mezo se ba na America for so de wo de na hia na kose no na se bibi anya adwuma ho disa wo de aduru na eba otumfo no sunnuno okay na ankola no so wo de ba no ye fro musumankora ana sumankwa omo susuman no te se ohene ni suman ni nyina no omo na ehwe se de be ya yen ye sumusumankwa ahen a asante bosum nyina no sumankwa ahen na ehwe nti ya konfo ne da no the same thing na omo de tie nti ba sa aduru bi anya adwuma hono mi say na me ye na me hwe no me yam hye me sanse me kai kwa me nkroma on se bra wo si airport no akora aketo asa na no okura nhwin a no omo de bombu ahyem ene ma me na benyini a ne nan asan ye bombu no oda so to ada bia osu se Ghana fo emfi no enti me yam hye se ene ni ekoso ntitu dia papa iti so no ma o kekan yi enye plot bi na e bia aba eti bra kentenkrechi ya se wo je mi se mani je ho nso tumfo amakwan na me se ade na ekoso yi ti na yesa de esi wo ho ni nyina no sunsum kasa on se ade na esi ye no ogwa akra no age wo mo nsem na omunim se papa no ebie kra omma sa ntino waba enti sunsum mu ne yenhwe se akoma pa anase bibi ta akiri ntina de ne nkola ne ye ni nyina no ye ne ye wani ni de ni nim de eko okay ena untimi fa sunsun sam sunsun ensisi ewura nti ye ko bia otiase okay nti nenye adeboni bia okay ye ni aye nti sunsun asanda na bia ni yesuro but ono no de no onim nti no o yes da bi mama akora no kwan na mema ko yo pa me ka honhom no kora oh okay sesere kum nyina ko me ka okay ni so David na mema wo ho na mema wo spiritual spiritual na mema wo pa so de bia me ka sa asante menim kura omso mbetime atwa fa asante so ko tete no kura na ehunu se nimde wo fom no ama so na te se na manfo akọ school a amsi bibi de techniques aba ne ne ma no ya bi mo bia ha no ho o asante papa no me sem enne ma no sisim na so otumfo to efom na nyu bi na ekomi body na ide aspire body na aspire na honhom na sa akwa sa aba ti papa na nkase efre na bibio reincarnation for ni bia wakọ no wasa aba ti so wo ka asem a woni bia wo ka asem na ko bia otwa asakodu bi woni na bibiri na fa papa na simple na nso hie mfa nipa okay enso hie mfa nipa yenko wura fi ho ankasa ne nhwe ye hie na bontene ama na kwa aba na wura na efe keke wo ma twe otumfo akwa aba na akra nti oye ya na so frank an mze ni wo ba mu sei na me hwa atwede ne wo na me say okay ya kwotena se ka akra na nkan dwumadi enso ho a yenwe enti kra na wo so obegino otumfo nchen amen kire wade on se ne flag na ne kura no na red and white bibiri na antiase on se asante ye flag no enye red and white ye flag na otumfo de koye na woni mi si ye team no eduru ba bi ma red and white ne be ye kotokojesi nti kotokojesi ni no mo de twere e de ye o mo flag no nti na se bibi a ho bia ye asante niema ene wo ho nti mla okoduru ho no ye nye de wo pese wo ka ho asem ne wo de flag ne ma otumfo ni nye no se ade nti na wo sa ahemfo mienu atena se na akora keto a man be wa be hia na wie ne dwumadi nka asi wo ha ade nti na ahemfo mienu oman hene ani krom mu a e be ka se country mu a hene netis etiwe akora keto akogina otumfo nchen ade na enyo sa abere man nchen mum na otumfo nchen na akora ne kogina ye ho na mpese be hwe wo kakra sa na maba flag ne kora aso medasi on se kona yiwura ko ye no
obia ompa asante asem bia penti asante black ya nukre ebi susu se yewura ni brade e na woko eye moja ayete se obia wo ye santini pa ana wo ye santini no do sante bibisi wa asante ho betime di boso kra ni mfiri ni mu odo asante akwala ni obi na soma no eye ahonhom no a ego kuro ni mu no ene pushi akwala no e di akwala ne bae na ahonhom no pese mu hunu se bana yewura aba no bibi ta akiri ana bibi nta akiri ne kwan be kura no fa so be weka mu nkwala ko so nse ye hwe asante ha na otumfo be weka mu akwala na ya wo no foforo na de ne be chia no ya na kamla ne ntan capture kwan ya wo fa so weka mu nkwala so fa akwala abo ne bu oyese no ntan weka mu no nti no mu ko ba sa honhom no mu kriti se ene ye ma akwala yem pushi no etu akwala na nti betum ba se mpanyimfo no pa no mu ho no ma hu se akwala na wuram fo otumfo oba ne ho wanya wuram we kamla capture de na ba ye yenya no ne hwe de ekoso na asedan kana nanom se die na ekoso na otumfo te ase nti anya na de foforo okay ko sunsum na ye adwuma okay afi ya mra flag na nkasa so hwe kwan a akwada no fa so nana epede ekura bi je musanche maaba odema na ahrom otisi fom no koye tetewa ye hu so sa berma no o yes no sa berma ka sembi na ndie mante asem kora woka no sa berma so ne hina ogina na chi ono so no afi na omu nyina esere na otumfo nso nweme ti che kakra no sa berma ye se wo je frank ano na otumfo ye se debi afi soja ne ogina na chi nso ye se wo je frank ano ene no nso o ye se debi ya hwe kwan ya kwada no fa so kora ka o kire o hinkese wi bisa ne se nana epede ekura bi je me sanche maaba me pese ye hwe physical one answer na wi aya spiritual no ebinum free say akora ni muade ne ntete yenye ko ba bia ke wo se me pa wo che kakra mpo bam na mpo che epede ekura bia wadaroma mpo che no so mwe na me nko sanche maaba we nyina mem nana epede ekura bi je me sanche maaba wo kasa akwada ne ntete e wo fom no mu ne say mo fanko ho eye sunsum sem yen hwe sunsum sem se sunsum ni sunsum kasa aya na ekasa empanyim ti se owo fie na honhom besere wade ma misika eye o hyeso na honhom ni nipa kasa obi oti sunsum sem bia se beka de mekan obo se tetena na ahonhom ba fie pa no obi ba fie se mani nsu opensu anom o fa glass obi ayusu bi mana o se mempewe kodem ko fa ode na ode ma ahoho ne breme o kasa tumi so nti akola na nkasa no ne satam no ni nipa tibiem pa na yewura so hu se akola ni nipa tibiem yen hwa ade e de adwene na yewura adwene ye akola ni busa ne se obede okuta bi na se papa na kana oni tirim se flag yi de mesomu ansa na mako firi se e ya asante ne de aye ade na me nso flag yi mu ansa na mako honhom no so hunu se yewura pese okuta bi nti ono so atene ni yewura tirim asem ene opese okuta bi di age na on se me kwosonche ma aba no eye kasa bi a tamwa okon ne baaye no ablofo ni di tuo si ho slave trade no se majantu na ntombo me ya me kwosonche ma aba etu no ze ye won kendifo na odi hunu se wonnim na asori ebeto abo nti wo pese osori apa ne chew nti osori a mejo tumpo chew mo sanche ma aba mo ntomom na odko na ahonhom no a awura akora ne pese kai ye wura tete die siye enye junso bia na kwadunso ye enye junso bia na kwadunso ye na honhom no pese o kire ye wura se ya kai tete niema because ye hia se ya che na se bia bibi esi wo bia na yesunsunsam ti ye ne aye kase obi se na imagine se bia eye me se me abusia panyi na mtia na me call ye na me kura flag na so otumfo me kura enye otumfo mpompo anko otumfo nana opese ukura bia na je me dunso aba se na nkasa ntie me enso eye sunsumsem a yewura ti ase to nso obi aka se oje ade ne yewura se da bi mani kuta me minam nim de ntia ade ne kuta me eye kotoko ne kura no da be no otumfo po kotoko woni mi se otumfo play flag na se wa anye a ka oble kotoko ase eye kokoo ni fufuo ne de aye unso utim a eye utim no kokoo ni fufuo no omo shepa ansa na omo ko abontra ya hye wan kasa wasanteman colors no sanete enti sunsumsem ante ase a oyi ohene na wonnim sunsumsem a wo beso a wo man yakobo no fe yi ase ene nti akora ne nyamfo so bia
eye sunsum sem ye ba ye ne asetrem na nye sunsum ne ye ba physical ebuo no na ye enye bu asem sort ase tumi kasa eye tumi na hia na yenhwe se ye de ko Bible mu a Yakopon se yemma nkola ne nkwan me kai bra wo mu twahia na omo ese omo mpesa akra be ba se do si no se mfa na bra otam ne sini na so enti sunsun sema na ekoso wo ho no na enye yizi enti mesre sunsun bowra obi a onim de oye enti no on se sunsun enyini si nipa enti sunsun ne kasa nipa ho a ete se ne yam babi ene wo kasa no eye sunsun sem nature sa na te oye kwara ni ntini ye fa ne se sunsun sem na ala babi eye sunsun sem an kasa de ko ho bisa ho se panyin na no ka no ho no papa bra panyin na me fa se obe se me no on ne kwaye we nso e se on ne kwaye ya ye behwe ni age ene ni behavior am ye hunu se wa hye na se sunsun sem because panyin kwa na kwaye sa de we ya eye sunsun sem ba wa won ti ase no fa ne se eye sa no bia wote sa omu yesumankwa awo aye no kure omu be otumfo o onsa asante ya se sumankwa otumfo ya le kure sumankwa de timma na duro enti omu no omu ko ye wura nchen a ti se ye yakonfo ye ko ye wura nchen a ye nyi permission o ese omu te se abrafo etimi bo otumfo di wie no sanete oh se friends ye otumfo nwum bi omu timi ka se kokurum nya ha na ofire ni ho nkro ne ba wo betima ko ka kire wura so nkodukuru dabi sanete itu atubale wenzu ya dia wenzu ya dia de te ho wa ha no we nyina na ese dia na ekoso bombo na tutu no omu de pipe no ai metiti gu dem no ei ajefo ya me de say see life yeah na nanka we no na o senke siwo time wa be ka amanyosem enti ho no mo betwa e de akwhya amanyosem ni mama me okay mo hu Galveston na ye koto aba ma wo mo no ye mfa nkoto aba ma wo mo se de me yem si ahye me on se asase na ha na o tia na nka se acheki kakra asase wo so wo yem be hyew yem mu se we nyina se eye oman no agapade na eye oman na de ye kwan na se China ho na yedwa we di ade yi ba adani ya go ma ye de bomb ya ba ma e wo se ka ho asem so because etu ni de me nsom se tio se de wo de sham na no wo dre no mo de ahyem no ma blast eye bomb wankasa no abo alarm se wo ho akọ furia kura kwatra bo ayi manhia na me be se kuru no eno no mo se ya na bo ni bitimi tu na akoto bi chance so na tutokuro no eno no oman ya etimu no ekoso da bia wa ha ekoso every day ekoso enti ede na asi timamufo a mo ha kwan se mo hene wa ha ana obi ohwekuri suma no because minim se ha nyi ohene obi na hwekuru no so de mo atumfo se ebo ho no omo heman ni hafo ni nyina na atwa ho ahia ahemfo no nyina jiska eno mo yi wo mani e wo se mo prefo mpuntu ko akwampapa bia nia ebo wo mo hya se so mo dwabro ebro be 150 years na ye agima akona du papa oh okay Rollins ayira jima akwadu me se me buo ya meti hu kama na jeje tiase no se soja aban no case bi ba ha no be hye ebo ne bi wa ha wo nyina otim be deda so ha na jeje be hye ukokuru m kubusa o be ka kire o ayade eda ho ufa wo ya chi a be bia last kwa class ro ba ku wa kire ho na soja fo sua tuoto every 7 days ba o e kwan ni nye but ye job wo free ha sa boho misi boho krebi ni ha boho keke ebi ni ha o de me enko wie asem na ye mfa we ntu na ye raba akunu a aka chem se me nkoto aba jo ngoto aba no nkoto aba hwan nya de open no obia mpo obia no akoto so obi ba bonten be ka se Galveston etoto wa ha no obegya ya oba obetwam di a meboa because ha me mpeso aso obi aso nkan na se wonto aba no me hwawe me ka chema yuni ba akoso me kakua don kokora be ba beka na yenko wie wa ha no na yenko ye ba bi na we de ebi me yam si ahye me pa no wo mi ti bi sada mi si abi sada gum ni ebubu fa so se ti yen oba anyi mo betimi apon na na ni nipa ewu okrom a we hu ni nipa ewu okrom a wo akoma ya de a koso akoma no be ba wo pressure tempa na bo se wa she private na kim na ne kotodwe yankoi ko fa ge okra bo beja o na we atu obetena ho yanko nana ajefo mo mfa nche na wo se kabisa go yentimi esi life enti nana na se wo ka de esi su dia se
obi a wonwunu akwara ne bia se na wo fo antete akwara ne yi because akwada keto a wahia wo hempon te se na me pa acho wo se ba wasam wa betena ne nchen alko street se pede kura frank ani bi je no sanche ma aba na ye hwe flag na hwa dia e kwan be no tumfo fa so we kam on flag I say edi kan no se otumfo a nsomu kura na ko di wanfa bu ama oguamanfo afenso ono ankasa no wanfa bu ama ne ho ana fei flag na ankasa nso eye kotokonso flag the same thing wanfa bu ansa anfa ama kotoko na se na de bia wo ye bia no ka tiefo be ne ahwefo be nya hunu se papa ne mfiri no kure kwan so yenka na ko be twa papa no na papa we no hwe de bia me ka se papa no ho saa kwa jinifo bi no wa America ho no ko anya case nko be so ma di na tempa papa asante ena papa na ye hunu no papa we ka se wiase nsai ne wiase bi ti se o man Ghana bitima sai ne no kura pa America no exaggerate dido ha wani dido on the to me ben wo sai bro so obeka se wiase nsai hwe yemfa papa ne nsi nchen na yenhwe ahemfo a ewo Africa akonwa be na yi ne ho sisi ya eko yese mumudi na anu adam ko share ba ko social media me kra na minim se wako Uganda oba so yi yese yem se ba double 6 years or 3 years ago na se de oman na e welcome no e ma na kwa aba na unim se abakwasem bi wo ho a e kire se Asante a defeat Beninda ai especially Benin no ho unim se ba bia Asante be defeat bia ho ahonhom nyina be hye otumfo ase ase ma ko adi uso de a ahonhom ni nyina abre omo ho ase bia wo ho bia ba beka otumfo ho ti Asante akonwa na ebi mu e fa ne simple no enye simple sa wo enye simple sa on say obi tim be tena social media ena e wo so otumfo yesei wo so otumfo yesei obi anu ho wonim de kyen papa no de bia mkase papa no nyeni pa wo eye ahonhom no maba nipa tibia mu no ebia we ne suni ne ban a fan say odwan nwoma ana nhunu ba ne mu ye pataku nti ye besere se hwe wo de yemmo ne date nto obi a onnim no kore na waka asem ato papa no so se opeso odigu ne ho fi anase onnim no kore na bibi nti ogu papa no fi no ne ho nto no wasase we so da me ka so ka asase dua na wo enye dua wo ye dan obenya hunsunsu aso enne na me ka asase mu ya kire social media for wo ye dan obenya hunsunsu aso ye musa se papa ne ya ade bi na se enkoya enye doma hene na wo ka ho enye me na wo se me ka ho abusuya na de ne si akonwa no so no omuno mutumi ti foku bia wo de oda no foku ne ne betimi aka se abusuya be ka papa ne moa ya nti yaji akonwa enye wo ena abeka kire ne se wansi dan wansi market wansi store to kwaka se atia no hwan ho na oman ne sika ko eko eya manwofo ahini nti se politics eya manwofo eho na sika ne ko wakana so nya onim ka be fa so a obaboa na busuya ana obaboa ne manfo o mutie no nti wo se ne hwan se wo beka se won siesie Asante na okodi natem sika ben check ben ade ba wan fa nya wadi na wadie ana wadi tutu ne be school fees nti ko ka se atia no nti wo se wo de kwa adwendwem hunu se papa no onye amanyoni o obi ntwa sika bi ma no eye ne nananom sika no mo de bo makonwa ho bra no ena da ho ena ode bo akonwa ho bra o okoprim puntu de bra o man no onkoprim bra Asante nko a kinchas ba ya akwaje scholarship no mimi nya bi me ba hinka ne nam ho enke yanka se de bia me kasa mo otumfo ahimfie me kontokwa ne ho nkro ne benti yenhwe me ba free enso so obi wo ho a okachete otumfo enso wo hwe ne ba free ama no Ghana ba bia nye sa Asante so kwa na scholarship enti yemfa ne se emre bia atwam a otumfo board ma man hene no wa ma doma afo foto enti mu no masefo omu ne di foto no mu da na enti se na mu twa mo ho e sha be ka se tie papa na wo hu ne se nsunsu aso be ne ba so yente na doma hene be ka se wono kuro wa hene bia wo tra se magalamse ekoso e wo kuro bia se be ma no sumina so bibi nkoyi enne no wono no a wo tu galamse wono kuro mu no asem be na obeka ye o si won de oye hihye papa na ense yusu ana ohu ya na ye kanimde
nimdie omo akọ no de asem na be dey abechichire wo mo ho ntimi de me kan say akwala no onye mfonso bia eye sunsum sem so ho nti akwala ne nya mfonso bia firi say ye ya sante ha no say akwala akora no ekọ manhia dia opeso ye bia otimi ye because won ho betima ba wura no akwala won timi fa nyina court won timi fa nya bibia oya akwala ba ho no so fa akwala no ba wura no na wa hwese wo hene no ekwa be na be fa so abeweka mo nkwala di adwe na de nam na wokura na wonam ho no se wo se wo pere dia nkwala na beba abehye wase enti se wo mpa nkwala asem dia ohine ne beba fam ohine wo mpa nkwala asem bia na hine butu wo ye konfo na wo mpa nkwala asem a wakom na enkoye enti nkwala ya ade bia ye do mo bokwan ye do mo se ade ye do mo ya ade ye ya metrase a social media trending ti mo bi nkoye opanyini bi say otumfo okoba bi ntia na me nso mi koye bi na de atem because wo ye panyini na yes a mistake no wo ye panyini wo de wo be otumfo na no me ne abrewa na ase me ne wa na me bisa nsekan na ya na ehye otumfo ofrantoma bia we sa wo hwe ya abusafo mo me yen kwwe kakra na yemra na nsekan a na ehye ne ntoma no mutama osore ya na oba no say no na mo me yan sa nseka na bi ba ko sha nkete white bi ni ade afese mo hu black minims yam sa wona me no di nkomo ana wo ka se emra man ho kwan se oye wadwe se bia u kotu ahye no so ana se o ba ye ma kwan se ko hene ho a obetumi ayidi awo ko so no so de bo na ho ban enti ya aye second no no wode wo so a ana so wode be wo yam ana do be wo ko mo gya nwina gum ti ne tua na ha bent o man nsa so aye se yes ya wo ko ha wo benya bi wo ko ha wo benya bi enti ne nsa be control se won ko bia no e be kwa akọkọfa ba ti na ye se oye panyina ye ma kwan nya wadwen se akra na ye binti wo ko pe social media trend wan hwe ya wo de enu nti na bantama hene ekọ ewure ni mo ye gigi ne ho ne ma nyina no ohene bi bra ya no ye bantama hene nyame nko anka o ma asem dia aye yewura nti na e ba se wo efiti na ekọ obabe manimu abayi hu ne ma nyina ne ahwede kura wansa na ade aba me kai sa asem ne pa enu nti kura na ye se first na nke so otumfo tena se a bantama hene etena ne nsa anifa se na nkoto ba ye se no so otanse no otena nim tenten so a odi hu no na ze wo na wo ye okofo hene itidi obe bia na ohu se bia wo pese wo take any move steps bia mo a na se hu ntem na wo se hwe so jani na ogina yewura chi na eni kwa so hwe yewura wo so monitor nipa nim wo do nsa ko botom pe obetew te se America broni so police ni agina wo na wa ama wo nsa so na wa ye se wo sore no wo ye se wo do nsa be wura ko hwe yewura nim na wo ye se wo hwe na ado nsa wura wo nsa ma obe bo wo nsa no etuo ni asechew ade kora wo yi nti mo bi nya na se okope trend to no so ko bi akwa na na pede ekura bi ya sorry no yan hwe adesuade ewu mu ebinom so ka adesuade ewu mu se ohene akyere se odonkwada ohene akyere se owo ahobrase sanse akora keto timi oda ohene te se na ampanso wadi so se medemade agyawo wan kase fama ogu aman hene wan kase fama wo sere ani enti wo munyina ya se wo mobagye no se me mfama ho me emekura kopim so oba beto ye eno de na abeka fa ho ne nsore se ohwe ya hemfosem na ye de ade agyawa ne da so awo o se na se ye video bi se me de ade we agyawa ama nyankopon a nyankopon de ade ma wo se nyankopon busa me minima ne akohwehwe adenti na akola ne de frag ama yewura na odi ama nipa foforo na se wakonwa na wote so no kura no undimi hwe wo ensem ko so wo ho ha esa kire nyansan eza wan kasa wo hinu nim nyansa cause ye de ade agya wo se wo se me de ama obi foforo enti se e ba ye no na wo hene ne gim kura ya na akola ne ba wo bi se na ade ne wo wo se me de ama obi de na akola ne beka binia se asante wo ho ye wade o se obi a hwe papa na suya na obabo wablabo simple town no munyehu because ABC adwuma me ye adwuma na obi afrem na sam kro bia na e breaking news bi na ode ba ono so je na ode akoma third person timi ye na say nye bi da me de ade ama wo de obedi timi aka nse bi nipa na ye adwuma owi amema na frem ana wo ni be di nkomokro
want me any usadi akoma third person black power what the idea mam say me nhwe so what the ma me no na me to one ma wo te wo chia me nti wa ba say me beje na me de ama wo chia me wo ba me na wo bebisa me say ewe me say me de ama wo chia me next time wo de wa de beje mbiem wo de be ma chia me say na chia me ho na ade bere me o kwa hemfu mienu yigina ho soja ni nusu gina wachi enso wo se na wo je na me dwon so ada oba na mi bisa say wo mi soja ni ho Today akura na be ba say obehunu akura be hu say na na opese okuta bi dia age ese bi ko ho no bibia kasa bibia we jire mu adwuma okay so ati ase na asidan kana nanom say de na nipa binum esusu no because me can na say ka festival and nka ejai kura e ne yekoye ma ne ye fenke nkokura ka be say Jack Daniels nenemu na wo mo maka nenemu obehu sunsum sem mu obi a opese onim sunsum mu ne obi a ode na adwene ka sunsum mu because ade na course ni nyina sunsum sem sunsum sem betima tani aba physical ama yewura kan nim begu ase because here sunsum ase ente bia de meka ne se wo ye wo hene se dukuru mpo na on ti sunsum sem ase a mesrew pekwa bi fa so ne yemboa ne ti sunsum sem ase na abebia ankoto ama wankwaje nim ase black me da se pa abusia me ka che say eno na ya bisect ya digest na ya diagnose no ti ya hwehwem ya hu de ewosie hu ne efa ne di efrimu me de mesua de efrimu pa mo a obi de na de jam a na akodi third person ho no o so ya hwe yi nipa no onim se na third person wo ho ene o de ma wo enti wuntimi nkura o de ka sagina o me pacho fa ko na kodun so fabra na waje me ba ya akodi nipa foforo ankyere buo ankyere ni so wanka se de ade ma wo wuntimi nhwe so yi enu nti no next time ni kwa se de ade ma wo sunsum some aspect no ni nyina ye hu aye nyansapo anko na abenya wo babia no a wobekwa kwoti sanje mi we ya wie no a be nkrofo be ye ti di ka hwa na wo mo be no aye too late me di ni abusia pani owusu aduom ye mamu nyina mo ene hwa waje ahenewa kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadoresa tanyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode brensia mo awotua ne nsem mojabumo nim hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nyeye bi tontonte ye no sane ye fa nyansapo abone ntaka na mane yekese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa manda woro ma ntuma ye fe ni din de sei ni din de Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam fam ne honhon hia na amerika sa sabe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame